Adofo me say enne na enya ye me say enne na se nem di kan no ye bo emfa wo ho nto onipa so edwuma ye di ye nyina ye bo ne po na adesuande bebre ena wo sini ya ye hwe ye mu da bia na metofu se sini bia ye de beba Adom TV Media production de bebo ma de beba no men hwe ne tra sa wo hwe e film bi keke da bi try and pick the knots e wo sini na wo hwe no mu no de ebeboa wa bra bo no na wa pick de obi ye wo mu a ensini ye wo mu no na wo de atoto wa bra bo no ahwe se da bi we mi hwe ne se sini so ya bra bo mu sam enti me sre ma hwefo ne di kam de aseda piesie enam de mamo mo ya de dodo de bia ye de bi bebe bia o taye nyachi ne nyina ya hwa bom ne nyina ye suemu ade ne afamu afuto na enne de ye special senyem di kan enne no nsia ansa ne be sorry afi emfa wo honto onipa so chatroom hanomo na ne nchiremu ne se foforo na eba no o tan ne aduro no ene so enne ye ma ho frama kakra ye den abo afa mo ho na aduro de Nyankopon de kyeyen a ewia no miensa kei ne ya hyase enti ne ye hyase na ne ye wie na adesuade bia ne adodode bia de wo mu no onso wetimi enya wo chefa asa ne be ko enim no garlic syrup won mo bo ya chi dom pa e wo dwumadie so ye da wo mu ase oye oba wenye du mpani fie so menopause how ebia ya na brabo na ya se bibia ye bibi da mane how organic syrup na no na enye den enhihye wo hormones na misplace no won se oye oba na wonya hormonal disorders ya na ma wadwe mu kura ne nyoma bi hye da nkoye organic ni bi na emwa sanso so na New East Chinese Hospital wo mo de no mpemu yaresa de tatahwe so do pe na fechira koka he unya duduru ngaso ya won be den obeka sisi ani na watimi asan e de wonan na wonsa no na wachiri bremu na etete wo no watimi de aye honam na kwa no mu adwuma bi esese wo ye nti New East Chinese Hospital so e boy chidom ana reflow pad and baby diapers reflow pad no said de bia make 100% cotton nti no oba wo siesie ho a emframa fam nti ma wunya any skin disorders there be ho nya nke kaye ne ade there be enurabafo na use eye reflow pad ye won a tinting long wings and ye won it tie na adwo de de obe use okoda be do be siesie ho ama na wia so de ewo ho nti bo modern na epe eye reflow pad na fa siesie ho as obasma na wo wie no na wo siesie ho no mu na se rade ye wadom na se wo chew baby a na wa dane wani akohwe eye reflow baby diapers no so na no so de siesie ho ba no eno so no esansa ye cottonti ema eye trumo kokone ensansa tomatoes no mani ade egugu nkoda no de bia na oba esrese ya tipe no so bi na efesiesie ho nyuma kuei na wo boyin achiri edom e wo dwumadie so na ne nyame chade me wo so ye me kuma na naye ana so ye me sister na naye adafo na ye wo ha na ye mercy esiedu agiman dua o ha ene sanse ye bo eye emfa ho to nipa so epo ne asansane eye otan ne aduro kotokuo na no nti no ye maami abesrai na ye ho te sei nyame ahu ye mobo why if dodo why if asetofi bi ayedi no na ho ye nyame adom na so ho ye pa ye de radiase na am say ne wa bai obe man ye enchiremu ye bedi nkomo kakra de futuo kakra e de eja emfa ho Nto Nipa so kwan na fe de eba na ye otan ne aduro so no yetimi apa ho ntoma na ye de ahye nkura ne ama nipa wonga woni ye hwe de bia na bi meka ho ne ye nyina ye san enhwe na se ne meka sa bebre yi e na hwefo mo wo ticket gifts wo ha o gifts ne bebre
Mo say 9 lessons and carrots baso. Eye memene da ebe. Ti eche ya hwefo a wo mo ne ye ndi dwuman. Eche wo mo tickets free. Nti duru ho a ye be bie phone lines no atomo. Badansa na meba eye dok ho no. O ma me chia mama efi. Na me ma na kwa aba. Mama efi wo ho a ye fie papa. Na kwa America ba di na ekedi. Oh, wo ho a ye fie mo show TV no do na me nya age keke. Nti ade me ekedi na me ka enchem na me so ya me slim kakra. Na eye obadwo anso mama efi ni ho a wotire mu edema no wo so yeda wase madwo aka ba stars de wo boa wo hey trebia me shesta ni sam say madwo agina na so madwo me mo abo adwuma nyame hram so wate entini ama wa hwem na waka che mama efi se mana kwa ba na waka che madwo anso ze me chia no na Dr. Boama so na ne Boama wo ha doc so me na di dwuma ya fiti se measure production starting from Sankofa me ne doc na di dwuma ya be si ne na Emfa ho Nto Nipa so no ugina mo pent me mo akwa ba ne duru ho a de on so futuo ne de wasua na so de aba na obi so te mama echi ho Minta me pacho me from Minta na me from sesen me from Minta ho mate afrafo Minta ni o chiriwa kunu Minta popo ne nigu ne yere so sa re no abetra ye kuom sa no ene yenso ye ne nya wo mama yenhwe eye Emfa ho Nto Nipa so susu se adisuade bebre pie fim ne wena wo fa ya susu se ho behia ma ya hwefo se won betie futu awanum no de bi abobra yo edi kan mechia ahwefo nyina na mada o mase sa abre bia mazua ye kire ebeba fidie so ede atufuo no omo esom omo nyaayemu fibra ye hyase enti onyame enhira obia wo hwe ye dwumadie na maame akua ya na de meka ne se mesre ye hwede se ye kire no na wantimi anhwe ankosi a ya na wonte bibiase ana ye wonte ase eti mesre se ya omumpɛbre enu nti na ye repeat na nwumre no enam dwomfo na adwumayefo ye pese obi ate ase eti na yi ne mpre no dako na memene da ya san aye de ayi ni nyina sebe ye obi a betimi ate story na se esan sa wo hwe kakra na amfa ya wonte ase mfa ho Nto Nipa so me kai atiefo mo ahwe kwa akire no de di kan afutu edi kan wom eye emema anase me fansa awarefo men kanisa oba wo be ma wo musem aware na samo ye honam ba ko a me hunu ne enti a be ma edi bibi besie ne yere anase oba edi bibi besie ni kunu ade ye ba ko ye nchem ye hwe ageman prempa hwe sa wo ne wo yere tie gidie anigie so woni ne sere woni ne ye bibia na utumi ade ajapade na usika wo esie wa bra wonire eni baabi a wodi usika esie hwe bra wo kwa ahohiehiem a wo hia moa no woni ano na wo de akere wo yire se bibi sha akoyi woni nsa na wo de akere se ade eni kokoyi enti se nyame amfa fie na nye odo ene papaya wo ye nyame ne wo hu ne moba nanka ofiri mu a nipa hunu bi na sika na aka ho bia mre bi no obi be padan so a obehu se bibi ye den ehye ho sabre wadi wo yire ene wo ma abro wo ye oba so na ade esie wukunu a wadi wukunu ene wo ma abro enti afutue wom kase pa eya awarefo mesre omo hwe agema prempe amani a wo hunu ye na emom ne papaya meka ne papaya obi bebusa sa de papaya na je eye musa eko ofie ho na nsu nipa bonefo ese oma wonya baabi ntena wode obeko na nsu nyame hwe sa papaya no ho enam so na ma ni nya aba san papaya ni nyina ho nhira ene ma wiase na abu ene ba ebebu aye ma ni saka na japade na nso yasimfa ho Nto Nipa so nanka ne moja yasu krompete di unamo ebika aya na enya nokore
ebi nka wo ho se bi be ka de ankodupon entimi nya ne wofa sa nkasa mi wo sika de ma wo entimi ji waja de ansa so ukrom pete di unam na bi ka de a enka sabra bo we enka ntimi ma mesre tiefu a etie me ne ye fanya de sua kese na ye sua de atichiu ni awarefo message na awarefo ankasa se bema ana oba ware kunu ebuo ye wa ware emu buo bema bi wo ha wa ware na yire wa ware na wie na mum respect atia na ehunahuna ebi ni ho na nsusu no bible say wo ye mesaso boafo wankasa wo ye mesaso abawa ana akoa ana wo ye mesaso akoa wo se wo ye mesaso boafo ba bema bi gina etimi di ne yira tem ka asem asabi eni se ye ka kire ye yire na wo ka kire ne yire Sasa na be masa wo mbu ade o sanete be masa wo mbu ade na asem mpesa me kase wo mbu wo ho be ma ummu yire no amenka na ketua bi wo mbu ho ate eno ana maame e fa waka enu nti ye hwe minta na brabo ene ne ya na ode ne yiri fam sebi wo ye adwuma wo nya sika umma wo yiri bi ni hwe wo yiri ho atetetete enti no emema bebre na ma nya suban foforo emema bebre ware ma treatment ni ade omdo bekom no na ma oba na nya suban foforo wo na ware chirewa na onye kromfo na so kwanya na be ma na de ne fa so no o ma ne bi ni no sa na te de ne oni so be wia eno ne ade ana ekoso we nya krono nko be ma bi betimi atete ne yiri am oba no afa suban foforo obi o hono ma ne yiri efa na chi a aya na mfiri nipa no eye ne be etimi gina so sra warefo oba ana bema asetena eni ani gi abema wukunu ana wo yire eni agi wa aware mu no ene na mode bekọ awieye munhwe minta ye mobo na afedi wo bukotodwe e pa na yire che minta etu de adin a ene mema hunu se wo mo wo yire ana aka ne boko sei na ye dine eniema ye din na onya baabi fa ni tinko no e ho no kai se wo wo yire minta twon kakra na se ne na yin se kwosoro ba fanhwe ya na mom eniema ojirane na so na o ye bema o koba eme ne ye dia na yire ye dormant e wo fie ma no me stresse ye fanya futuo na ye nhwe ye kire ya yi ade usema kam se mienu miensa ewom ye nhwe ho na ye fanya ne ye nhwe ne se ye hwe sini bi ana bibi keke nemum eye futuo asebo ne asi ene ye de story eyi e de kire afoforo enti mesre emfa Nto Nipa so eye story a emu odu etufo ema hunu wabrabo se ne wo se wo hwe wabrabo anamo tutuo enti mesre ne ye kanyina no ye fanye afutuo na ye ntu ya namo mejabi sanse minim se na dokwa ha onu su wo bi wo mu a onu su betimi aka eti megyan ebi bebre wo mu mesamba dok ba bukura mesamba ho na ye na ahwefo onse na ye aka ni na eso aka kakra wo ho de beto aso enti no se ne ye de foforo yi be me pese mesre yankopon ye yadoma adwoda ewia no miensa mom ye nyina hya ase nhwe ne nyina ye nti ase mmom ne fa nko wie ye no se ne na ye kan no o hwe na twetwa totom a on te story na say but wa o hwa to aso a ebu akura timi hwe do fifi kura timi e de wadwin bubu so e bia se ne be se bia se na che se o ye part of the story enti me pa mo cho adwoda ewia no miensa mama ye nyina mbom ne ye hwe eye otan eni edru ena na egu ne bu nti wa amo no enti ne ma wa de se egu ne so we nya hye me bu egu we nya na chinyam o we ya ne bunyam egu ne bunyam no so we nya hye me bu we ya de egu me bu ni bi enti no ba answer dog me ba ho no ma me nkominta ho o ma me nkominta ho o ti wa siri sa ne minta so man be na o yi ne sa na na ha na o ha pa ne kire wa ye dai mama o wi kire wa na ba kro no na bobbo no so na no so na ni hwe mama o hwe sinin mu a kire wa na nya oba na mepe asa sometimes aware no enyoma de ma nyoma we mu nyina abaye se be ye show se ko ware a
no see a point to ko chewa na onye oba me pe no to onye oba me pe no so de sebi ogbo ni ho na che se o ye dan Emfa da dabi ana de ba ko so ni se oba wo aware ase na online kan no sign kan sebi no so nko yi sa ko si dia crossing for ma na san ka mintai wo ye be ma se na ye kan yi wo ye be ma na wo fie yi de enka wo na be sum wo yire kakra so di we say fa ye bi na online kan na wo sa kan Senta boni je na sa ma boni je trainer sika na hye me nya ba ya so me hwe ha no ma hwe ha enka boni je trainer no wa nya ena ka se wo kan na me ye nyina ye hwe ne ate ase ade no wa nya no na me pe no nti no wa nya okay onye oba me no bi ana fe wo no na okọ no buku to ye so mo nko ye eno so na ayo bi ya die oh me na je po so me ma no musu no bai oba no ni ade dia on no na bibi ade agu sa e ho de opa ne chose won tena ba mo de ma ne nye hwe omo pa chewa bi na omo asesa to wa hwe no asesa na wa pe no hwe nso na bi wo ma dada class ties wo ma no ka we dia na si wo ko baby me pa che me so for men frame sa na ma ko ka so bi nya aware o me so for de ye ni na ye na wa frame ale na aka say we dey so for me sero nye bone kwan so ye discussion binte ama na eye wo ni odupon won se ko ba ya wo ka wo ya ko ama odupon wo ye nya so nko wo ye ena adamfo bi wo ho a oni wona ma on pese wo be kosoro because me ka say wo na kan yo say odupon na kan say eye wo na kan ye wo so odupon be nya sika wontimi control ni bio me pese o ka ho na de yafutu se ma ya hwefo kakra na mhwa ma mrantie ne ma ba wo no masi so no sa yo ma me dance ade no asi no ye good wa be me kasa me a good boy kasa no minimu so man sinini mu no na mia na me ye me ho me ma me niti dodo mu ani ti bebrebe so ama aponchen achi anokware do me na me kire odupon that is ni and trick is ni nara be ko wi baby na se krono ne ko ba ono me ma ne wi akese ba efi ono no wo fa ho no eye me papa de ne de na me me ketewe bi te o ze bedru baby musa ba efu mu no ma na ye ma ne kwan ma ne wi ade no obeka kire me se ke be ya me nkofa be papa no ba ye ni bi ye fa nko mu owura no and them are fan one because na musa si mo kwan from I me hu senka eye na nka tama no ho kire no ka me so me boa ne kakra ko wura no ebe dada owura ne baaye no ka se bi kakra na me de ma no nko no so on ka me ka se mo ko bitie na so ko na no ho kire no to wura no so du pa ka wo ye ne kakra ka papa nya kwan be wura mu na chese wani te yampa wani bere ade me pa cho wa wo hwe yen wo wiase mo ni bere ade wate ni obi na ma de wodi fama no ne esese ode ma no fama no enye obi nya adwuma mawo na de esese ode ma no de hye okotokuo ma nipa ne bere no me bi edi ache bi beba wo so ena na obi hu me wo ekroma o se we de o ye national advisor na mse am bi so me a national advisor me metnas me program bi aso e say futu sam ye den e di akire me hwe me keke hwe na fa futu sam efrim ento ni obi na mamu ani mmiri ade wate ani bire anya ade pa na ewo mu bia wo de ewo Nyankopon de be ma wo tutu anamo yie nko a wo de be ma so wate ani eni nti e betwa ye ho na ya ba ye ba dok ho na ono so dia wosua ye e de be ye futu sam ma hwefo no na ye de nyina abremo ye kwa besisi abenko baby found to ni paswe no ni penya ye found to ni paswe no ni penya yo arafo ye twe ho abesisi a penso bi agu miminimu na mzu se wa wo hwe ye no so so ye krado pa enche bia ye bebie phone lines no e di atomu na ye bisa won so o hwe emfa ho Nto Nipa so no efutu a wa fa afiri mu ena efe nso akyede na di akiri no eno so ye di aka ho eno ntini me nko ba bia o ye krado si ebie phone lines na ogina mu wate na ye be ko dok ho na ye tie dok nso so de ono esua fa firi mu na efutu o de beta ye akiri
edi ama yahwefo ewie amena wase mame akua na ahwefo nyina ase Miss Dia adwumakuo ni nyina nso so ebeda omo ase amoma finshi apaso nkokora mo bibiara wo hwe adwumadie sabre ya finshi apaso nko na face so me ba fra kuma me manetri nkwanya me ya Adom akina ye na ifro kama nti eja me koje danta ti afra kuma baby a wo bia woni okunu me mamutri nkwa mame akua baby a me nso me hwe ya me di firi abani wiase aye wo mpanimfo se obi nim adwonkukuru a ade beche so se woni obi nam a me mu na bomfia na mpanimfo se enidaso abe wo no ya na enso enidaso abe enso emfa ne se bia wodi wani ato se papa we de wo ye obrempon we de wo ye otitire wonna me mai nyina we na be boa me daache de wani nna ne so no ebia no na ba be boa wo daache ti ye ni nipa nyina ntena yie pembebre no obi wo ho a obi tene nchen ode ne manyina be ko school adwuma kura de ote na nchen safna no omfa ne nsua bi se chese ya na ya reho afia so yin ani briefo na edu ba bia na omasebo na enso so obi ni madwonko kura de be che so nti ye hwe sene no me nkasa bebre ne mo me ka no poso se ne be ya be fa mu abade ni mo ade example mrem mo amefa abu enye example mo ema ahwefo a won mo ye den wo mo ne ye hwe sini ya besi sabre won se tama na Kadija ne kunu no ewo fie ho a de ekosi yesi ya pam wo mo free fie ho omo fo mo nye hwe wo mo adutwa ya nyanta chiwa ne hwan se wo sikani ba wo kofa no se ne na ne maame ne kura sikasa no so ati se onyi pe wo se ne ba no enso ya se ekọ ya twa ne ho kanko akọ ye baaye no ti pese ade abu oye character wo sini no no ye de ne ye example e ma ya hwefo na wo mte ebu ho no a chosem ne se ebo a abantofo ato atwene no ebeye ebantwe asobo titire edantwe asobo titire cornerstone nti ebo na obantofo no wato atwene no ebeye edantwe asobo titire ebo na odansifo no to twene ye no ana otimi kan sa ebo a abantofo ato atwene wa reject no obo ban abantofo no ye builder they all sit down no wa reject bo no stone that about that person make me so obo ban da bi ono se edansifo edansifo no we see wato bo na twene sa bo no ani da onim se onyu sa bo no mfa nsi dan no eno na be ye edan twa so bo titire cornerstone je se eno na be ye edan ni nyina so foundation no na be ye edan ni foundation ni fapem ento to twene kura be san akofa enti eno na aya abu no se no obi ni na ne so ono de obeye den na ofiri himpo na okọ aje aku baby oti ase na emu ne ya mu no sanete egbo wu nti obi anse nza wafa wu abrabo mu eso bebre o abu betimi aba be tiesi di kuraje ya na yesi eja pade esi ho otenten enyi enso a ma wonsere kwatia sanete so am sanete ma mekua nti yemfa saa eho no nsua de papa adisua wo too much Miss Dia adwumakuo no Mesdia efri sankofa abubrokosia hinta se me be wiase wo hinta dua kire no mame nya se me hu ni se eye nyankopon na dia ma wo se wo kanse mpa bi nkire wiase me hu ni se sene keke mame akua me so sa efi se usua ana wo hwe na wo fa mu aba no a ene twa sem no ko pepepe gise wo mpese wo besua bibia firi mu obi wo hwe ni se sene so wo hwe ni se sene a ebe ye sene ama wo na wo fa mu aba se wo fa ne se futu a ebe ye futu di ama wo if say wo hwe a betimi aboa ba bia adwuma betimi aboa ba bia se osua ho brase betimi aboa niam bebre ideas bebre wo hwe ye nua be man ya otimi nsa nifa benkum so a ni tin kwa so kwotron be me ka me ji ne ba yes afa no ye betena ye nanka ne no nka ma mi no nanka me ma mi no nanka ye me ma nanka mu ayedu wa ma me ma mu aye wa ma me ma mu aye enti wo de me de wona cho ya cheno na ma me ku ga me check in row ba na no amen no Ompeno. Apasaje no so be ye. Ompo bi pa na. Ne forso. Ya forso de na yere wo so. Chetu hu no kura na abu afu. Yes. Nti on se mo me ho no. Chiro se mo no e kan. Se obi ko for ba bi. Na se one no ofa no a. Ofa no ai. No one na nyima. Ana se wafa no o ma ne nkoye ne ho ade.
sɛ wɔn pɛ no a ontua tira deɛ sɛ mpɛtɛsika mfama no nti wɔn nhyɛ ne kete sɛ wafa no nko ade wɔn ware no kyerɛ sɛ wɔn mu kura nhyɛ saa tie du baabi a busua no yɛn hyɛ saa deɛ no nso ne yɛn sua deɛ mfiri mu wɔn sɛ wɔn pɛ no nti no atete bebree ɔde ne fɛ mu ahwɛ yɛ kura na wakɔfiri no ɔpɛ no kura anka yɛ ɔba ɔpɛ no anka ebi akorɔ no kura wɔ amɔ sɛ na ɔpɛ no korɔ no ɔba sɛ nkɔbɛ bɔ afɛ wobɔ korɔ no sɛ aberanteɛ kama sɛ de wagyae afa nyame wanyɛ sika kakra wie wɔkɔfa nyame afei mame akua yes mehwɛ point baako so fabra yɛn discuss mmarima ne mmaa a yɛware a yɛde yɛgyapadeɛ sie no ɔwo sɛ maka sɛ ɛnyɛ sene bi kɛkɛ wei yɛde yɛ nsɛm bi na adwumakuo yɛkɔfa de abrɛ yɛn na kware ɛna yɛyi n'adie sɛ yɛde bɛsua adeɛ me ankasa maso yɛ mewɔ bebree wɔ hɔ a yɛdi kan dansoman papa bi a wawu ne yere ne ne maba maso yɛ papa ne si abrosan yɛ toa so mmiɛnsa ne yere nim wawu ma hwɛ so ma me no nipa ɔhwɛ so no wafa fie no ɔbɛfa mame akuya me ma ne mfa nyɛ ni papa fom yɛ hyia kotrɛ bɛfo soro wɔde bɛba anokware me na meka kyerɛ wo na wɔde ba nso bɛbɔ fom yɛ hyia kama mintie sɛ fom yɛ hyia obi nka nkyerɛ kotrɛ sɛ wɔn fo soro because ɛhye wɔ fom ɛhye ba fom ɔno abɛforo soro doke ate bɛ ɛbɛ no ɛbɛ deɛ yɛhia bɛ o ɛbɛ deɛ ɔbɛnya bɛ bebree fom yɛ hyia obi nka nkyerɛ kotrɛ sɛ wɔn fo soro ɔno abɛforo soro ɔno abɛfo ma branteɛ baako nso so the same thing hwɛ so ma me bi kaso amɔ n'akyi hɔ papa no onim afa branteɛ no fie no ma no ne sɔre firi hɔ fa na adeɛ ma no wo hwɛ so ma me no wafa fie no ma ɔno adan wa amasaman sɛmini sɛ bi ɔno nso so ammɔ ne yere anaa ne yere amane ne yere nso ani de kama nkasa nkɔbɔ ne yere amane a na yere kora bɛboa na onim we deɛ me kɔpa asɛm na aba yɛde twam tew na yɛtimi ɛdeɛ nti na bɛma na ba sɛ ɔbɛma ne ɔyere wɔ hɔ na ɔyɛ japadeɛ no ɔmmɔ ne yere amane factors ne bi ne sɛ mame akua nneɛma ebetimi ama bɛma de ne nneɛma sie ɔbaa ebi yɛ sɛ ɔbaa no ne kure na deɛ yɛka ne sɛ cheating woni wukunu wɔ no hu sɛ wofa bɛma foforɔ wɔ n'akyi na sɛ woyɛ nneɛma ɛmfra ɔmfa wo sɛ yere no ɔne ɛka ne hinta sɛ ɔne wo mfa adwen ɔbɛma bi wɔ hɔ a ade a wokyiri ne sɛ ɔbɛka sɛ wagya aware a na sɛ yɛbɛka sɛ ɔnaware agu eti wagya wo na koma mu nti nya de a wode awon ne te fio so wagya wo na koma mu god wo ye no ekum ne kra yes wo no ye bibi di sie wa na koma mu no wagya na emo mo ne wo sere ani so de wo ne wo sere obebo wa ko ma obebo na koma mu de wa ye no nti wagya wo sie enti yaba ne saa wontimi ne wo mfa adwen nti bibi a wo ye bia no nko ana adwen no wo fa ti wo wu na baabi na japade o ne mobile phone ai code number obi anim e be fa iPhone be fa o ma de ne bank account bank do wo investment wa ye wa outside ni nyina be yira because of ade a wo ye sie no wagya wo na koma masie ti mesere nso bibi nsi kwa ansa na from ansa na bete se from e be fa na from nyamfa na ahwede mu yedin ti wo bete se ahwede mu ye kyekere na kyese mframa bi afa wa bi akɔfa wa hwedie mu na mu yɛ kyekere sɛ mframa mfa ya ma me akua wo nyina yɛ standing nti ɛno metimi aka ne sɛ kukukuru ni jaya keke betimi aka sa nso so ɛna baabi a bɛɛ no de yɛ common na de ai dɔk die mu yɛ mframa mfa ya ahwedie mu nya kyekere ɛna baabi a musie so baabi a musie bɛwɔ bia no nso so no na egya wɔ hɔ sa nti bibi si kwa yes man stop dog kwa ahwefo de be busa but me person bisa me ka samba akomponya question what can you be ma oberima ne yere tia ana oba ne yere tia na another kan oba ne yere tia de mo de nyoma sie ni kunu be kan no but what can me de mfo oberima bi nso wo hɔ a wono no ahwefo mo hwɛ manim e wo TV so ni tim e dene wo your bema otirimo denfo wo mama na de na esi usukura didi a o twa tito preto so kra de obeya na obeye o ma wo yire no emme na japade bibia on ka hwe nkyerɛw ono onya wo na koma mu osu tirimu se ne na edene timesre be papa no mo oh papa fo ya mama nyesa esrem ne esi bia mo de mu nye mu manenka mo ye hunamba ako so yira ye oboni afache no ate mema no ya bank for no mo hwe mi o Barclays Bank for Ring Road oh me duru ho agese mo post wo horo omo hwe papa ti bank manager Uncle Michael ewie
eya na de to eya staff no fo e de amame 9 lessons and carols baso ansana ma na eya bem no 9 lessons and carols baso eya meme ne da a ebei e na wotwe on the 16th of December ye kɔ eye National Theatre ɛhɔ ɛne ye kɔ hwɛ ye Kumawood actors ne actresses no na no me hwa me ba no se ye ne Yesu ne awo na opemfo ne abenkwan and I'm saying wo ba 9 lessons and carols na abehu Onyankopɔn Jesus Christ ya wo no a no kyerɛ de wo pɛ yes oba hɔ no abehwe bi ɛno ntine yɛsrɛ mu ɛyɛ Saturday ɔkyena week ye nyina ebehia mu ɛwɔ National Theatre na yɛde ɛhɔ nso oyi kyerɛ no ɛde abrɛ mu nim sɛ multimedia Adom TV bronya bia yɛde brɛ mu na this bronya we die ɛkyɛn da bia de ntime yi wo ho free mu na ye nyina etimi ayɛ den akɔ bi na ne ani ka wo mu ne sɛ na yɛ check tickets a obetim de akɔ hwɛ ɛyɛ 9 lessons and carols ne bi nti wo frɛ me a monya ready wo frɛ me pɛ bibisa wasam ba ko pɛ fa Emfa ho Nto Nipa so de wusu a wo mu onya ka na yɛ correct na ma che ticket so me ma nipa ba ko bia mienu me ma nipa ba ko bia mienu nti sɛ wo yɛ oba na de ne wo kunu o yɛ boyfriend and girlfriend for de ya na ɛno de ya na yɛ fa che dan cancer ɛno de cobra from a partner partner no partners na ya he Who say a partner so? I'm here. Sorry for your partner. I for my Miss Adam too. When you me no true do me bra go fikura obetu akwa na wa be so mama de o kan ye no kre. Enti no ye ma nipa ba ko bi atike ene de odwan pe no de ne fufuo be kwa akobo. Ne o pe na de be ye na emom eya mofa ayire no no nko kakra. O ma ye yire no no o ma ni nka e wa wade na se why. Na ye mame yemra wo ho e de ne be ma oba bi nso e de bibia asie ne kunu a won person oba ma ne kunu hu se anamo se ne wotu e no so bi wo ho e wo ho pa e wo ho e na me ku say sama afutu a yetu nyina yetu ema both yeah benkum ni ni fa nyina ni yetu na se oba bi ebetimi di bibi asie ne kunu na ode asem bi be sie ne kunu ejina asetena be ma no ene ne tie ene be man obehu se obe free ama be ma no ana se obe moa no ho ewo mu meka ba ko a mefa ne se be ma ne ye be me obi ope ma kakra na sebi ma pe ne mema ni bi wo ho a ope oba pa ba to obu ne yire of course odi ne yire buo odi na ware obu na ware no or respect na ware no ewo nchen aside and san na wakọ bi ata eyi no so cheating no na be me bi wo ya na me menti ase no be me bi wo ho a na ye twen ansan ho me menti ase o pe wo yere ubu no wo ye ne bibia se entimo pe se kan se me ma ne de sebi impredua san wo no mo ye den adwamanfo ana se ye me ma ho ade se so ne wo tia ne tie bi obefo wachi eni se se agi sa de ne tum just like that ya nyintum na say wo ye den anso ayefun bone edim se masa enti bia na oye wo mema ni bi wo wa omo ye faithful to wo yere no eno de ye nkasa ye mema su ye winimu mema bi wo no mo a but omo ye little percentage omo ye yes okay Matthias omo ye faithful to omo yere no ene ye wo mema bi nso wo a wo de wo pasa no obekọ akochiti ene de yesu ye nkasa mema nyina na ne ye kan se bema uja wo yere ho e wo fie akwa abontene no eso ebuo be na wuja wa ware no na ade akwa abonten be ma bi wo ho no mo a okwa abonten akwa wo date na bi o ne girlfriend na yes wo mu pie no o tietia o ye na yiri wo fie obefo so ne yiri ako wo ke kansam abufu a kire wo ban se be ye okwa oba no mfre no no be ye free no wa ye ne o ye na me pese me hye me ma se wo yesa na mpana na wo fa wo ben no odi bu wo yire no because onim se be oba bia ne be ma ware for twempana ya na ehunwom enti se be ma otimi ko che wo yire ho 24 hours o girlfriend 24 hours untimi mfra wo yire mfra wo ni pie ko di 3 days
4 days 5 days o yere enfro oba krokra ye nyansafo because papa ya me so omu na yere because be ma warefo pa wo de oba pie na wo yere menti se wo ne wo yere kasa menti se wo ne wo yere yese eno ye be ma ne sunti se oba bi hu saa na wada ne ho so na wa moamoa no ho yo wa moamoa no nyina no fa no wo twa wo be ma no da bone na wa refer adofo bonim mi twa me oketu bi na memra ne mompa ese emerima no da bone ma na nyesa no da bone ba ye basisi why Found to Nipa no ni penya ye found to Nipa no ni penya yo adofo ye mamu nyina akwa babio ye ni age wo hapa of course ye sua ade na me pese ma hwefo be mu kakra na mo so de omode de omo sua no ebe den ebe maye na efe no etimi bonu nyina atofa na yasre kwan ye nko yo ye wo ha ne de eye otan ne aduro ne ebeto amoso ntimi enko ba bia ene ebe pon 6 pm ebe pon no nsia pepepe ti no nsia moya ye mpon ye ti phone lines ye bia to mo anesa ye bia to mo hwe television na sia numbers no egu ho obetimi afre me na ye wo ha minta wo ha pese bisa minta asema wo ha opese bisa dog asema wo ha opese bisa mi asema na de mo ma me ho mo bia mi sama asem na ye misa na ye ni minta na efe dog ento fra na we bisa asem bia na futo bia pese o de bebe bia na ma kwanya no na wetimi e de aba numbers no share television na se ho egu ho 0302 030 22117013 0302 2117034 wait me afre numbers ni na bi o frese ya beje osna obi anya ma ye de me monka ye 9 lessons and carols no so ochina na awotwe ye di hu dwuma pa ye ho ichire ewo National Theatre obetimi aba na yina yakwa kwahwe bi fine de bia meko bia ena me say npa dodo na ekobia so they do enjoy themselves and untino me me ndai be na watwe me yin ho film enti ma hwefo de mo nya tickets ni be free o mo nya mo de free o frɛ ba ko nya tickets mi enu and untino obalize o lize kwan wampa boko enti lize la na ntimi anyina so ba wo a wo hwɛ so wetimi afrɛ hen na ososo odi de wosua ne de opesa o de che afutu sam bia wetimi de aba na obi amae na ye se afutu sam de yaman bebre enti no ye twa ne tawdi ahwɛ emfa wo ho ento enipa so ene emu nsunsuanso na ye bebre emu samsamfa ba ko pɛ etodwa na enye wafutu sam ayede wie yo kakra mesan ede atufo ya kan bebre na ne medi tufo ye menua no ma mesre se ye hwe ayiyiri ya chirewa on se ahochire na na owo mu no se oho chire na nkunu muwa na se wo betu saa na mo no kura se wo be fa wo kunu sika fa na fa ye bibi fa na fa ye bibi enye se me fa fa na fa ye bibi fa na fa ye bibi ne me pese me che se bia ahochire bi nti na ma wo fa ye bia me fa ye no me de akofa boode me ton wo benya mfa so enye bone na so na ye no so depending on be man ne ti no baby so baby so unya sika we he obi na se etimi bobesia okay me de me bobesia minti bia na be man kro ya ate ase ne nine kan nsanka ane enti wono na ma obi no wa unya bi won ho faide a ukọ bobesia enti instead se udi sika ne be kwakoto obi ho mi ni ajeto ho ma sika ebre so sa ukọji sika yi wadi sika no enti ne fa so be pa na ba so e wo sika na wo fa ye no wo se so bi ani so na ye say
so be the sika ma se fa sie mana obetim de 8,000 years dakura beka so we die ubedi no ame fa ntwesi mre sa sa onya meje intimidi twasi sa dana na obeba abeji ni sika bi na to omo no asemo so intimate sre se pa se sa na montuo na akere wa atuye no mahwefo monfre ne ndi nkomo numbers na egu TV na so na ahwefo ana mo ticket no ticket dey exam de chemo timi pa mo chew aha monfre ye ne ni nkomo numbers no call ne ba na mo de aba ba da ahwefo no monfre me ne mo be ya aka wo me nche no ma ya aka wo ba jo monfre yenye afutu sempa yenye afutu sem efa mama warefo no enye se woni ukunu tie na ukunu sika ubewia na ubefa mfaso obi ani so because the no one can say sika ofa no efaso obi amaso ama no enti no asa wasa ye bone in the first place why we are bone why we sika sika no so want anye mfaso enti the message say ahokyere bi na beba it that say obekọ say obebo kro no adi be ma chi aye bone de ana obefa ukuna chi aye bone de ene na ko jaware no kwan enye by force say we jaware e be chi watu enti ade e be ma wa ye bone no jai ne ko okwa anu akoye wakotena se wanya bone nsunsanso bi ama wo enti say we be chiti mikunu ye wei mikunu ye mi say enti mi fa na chi akofa be ma emwa oba eye bone ida so de be fa be ma ni jai ne ko ana say we be wia wukunu mami sika eno mami say no akowia ni sika eye bone enye enti sa oti ho na ho kyerew na ukunu ntimi nhwa wa ko ne ko pa adwuma ye na ye wo ne bo bra o no ukunu tia enye ne bone o hwe na wade no me de da bia nkasa wade de won kwa beto asane ni de eye amenti na ho ena obi ho no a de obeka se me nya o na me ye ho no wa na abeko wo ho obeka sa word ni bia to bika because one hwe ya ochina na won kwa na odi twa so ansa ane ena obi so wo se onkora ni nti enkora ni nti ubewu agya nkwala no no musisa ho na be hwe wo mo ubewu agya nkwala no me experience me share me experience ma we obesu but the rade ma me akokuduro futuo yesre mo mo mi ntia futuo ne mfa mobra no na doc engagers meba ho asema komenta ho onso so no mfa ho Nto Nipa so the word no kasa mfa ho Nto Nipa so no emu duro no sen na hu no fa me akua word anasa ye kasa mu a emu du yi pa kyerosem se obi a wotesa no kora no me nka no wadome obi a wode ne ho to nipa so eno me nka de wode ne ho to nipa so makase sa oye kyire no eye nyankopon asemu a aye ehintasemu a ye de afa adwumakuo so se onye nkyire wiase enti divine nyese bi a bosirem kanse ne bi keke fa wo ho Nto Nipa so kyerosem no so se no me nka de wode ne ho to nipa so enti ye hwe si na hodo no a wo mo ade wo ho to nipa so wo mo ade wo ho to majapade so de ko wie wo mo no me no wo sika nti wo de wo ho ato sika na wa ho oden so du ba bi na sika hye ba bi na nipa ntimi enka me na no nka se sika hye obi wo sika pa wo fa nipa anye hwe na du ba bi na wo hia nipa na wo hia sika sika maka na fidie so several times say friend sie ne nka upesie sie na wo agya ho na sika naka ti sie ne nka ne sika inti yese yedi sika som nipa se yedi sika to ye nkwan yemfa ye nkwan to sika inti ahwefo obro nya bre ya mutie yi yemfa ye kra nyina nko ye sika se de obi ne yere obi ne kroti na wa wiya ne kunu bu ha ye mema no omu twa bi no mo boro kakra no mo yide no mo wiya omo no mesre se wiya no ye ka se memfa wo kuna chi a wo fa ne sika nso wa fa na chi ne mo wa boro na bia ana wa twa kakra na o de ato yie de amano a na amane hu ne mo wo wiya ho no mesmenti ase se wo de wo no me no wo ho no na de onye sika nso me de koboro na de bia o de boro I mean ka so koboro ene ka me ma fa sika na koboro ene ka me fa to nche baby so wo ba na wo sa wa boro no aba fie ena bi da ne botom na wa yie ade achi no obusa bi ka se bi anasika wo fie kura no aduane ne fie ade achi no obusa wo se na sika no wo hia bibia ne fie me de akodi dwa ma ne hu se wa fa sika no but wa me na hu de ye kro no eno kwasem ba akonso ne se na no emi ama no muntie me
se be man so nya hu se uyi ne sika ebra wo mfa ma no no hu se e wo ho a wo de niam be hya ase o aware ya de ese se ye transparent ye mfa bibi nsie ye ho ensa no a ye no ebi mo no ma o mabra bo se ye no nya de papa nti se wo hu se wo kuno we nsa bo ano bo ha na nye physical ye fa bibi nsie so me ma na dodo na de bibi sie ma na me ka se ansa na be ma na de bibi be sie sa oba no na wa ye biribi a wonye ni be ma bi oje ne yiri di bia bibia ni wa wonim insika ne biribi na adwuma bia wonim ba bia wona dan ne nsa dok ye Cynthia ba homa no so Cynthia yes ma na pa cho ho te say Adumo na musore Yesu adumo e fa ho Nto Nipa so dwumadie oh no cre bo me nkomo aha mo anka ya ma mo anka bia ma yemba na ye ni ye maami mu ni ye papa mu ye dwumai sawa ho Cynthia I'll say can be ma mentie oh I'm say na ye wo lines problems mo de mo try e beto muala and na no onim na ye we de me de twa no so twam me kwa yi ase what wedding whatever and na ye fans fo bi a mo hwe ye program ye fan no ne atwam ko nyina osema ma de bia mo discuss issues da hwenre be ba ka che ne say be se onye bibi mfa ye ebi anuanom me na me ye pani na me nuanom nketu edi machi nyina aware na me pani me nware na mo de mani ma ye fom wo fie na me ma me no so tank ketu anachi esan tom ka chem se ne se me de me nware enti na eye ne hia enti da be na betimi di ayi so discuss so dey achiche na wire ai yate enti ya na adwen no so why yo now kasadok ananu anu asi na me ka se now kasa na Cynthia bai no me pa cho so betimi afre ye hwe television ase numbers ni gu ho frɛ ye ne manya ne ntie se lines ni munye enko ye nka ye show ye bie ya na course ni didi so enti no de koso atra wo benya why men pa ba wo benya na me ka se ansa na be ma bi ana se oba bi de ne niam be sie ne partner no na onyini ni wo biribi so ho na busa ho se mpanimfo se ewo akura ewo dan o oba no de ade sie eye o madea be ma ne de sie a eye ne madea se mo aware na mo wo ma na mo amoma ni dia adenti na sese me de kosie me de sie ma hwan akwakofa kura kete ade nkura na edi te bonte so ni mefa nkodi mreko amofra no nti ne ye bre ana eye nti ase bi na anya adwuma ba bi na gidie bi na eni ba bi nti na obi ede ade sie ne yonko eti ye ware a moma ye nsi emfa bibi nsie ye kunu ana ye emfa bibi nsie ye yere na momu no pesame nkuminya ba mu a sie se ntokwa ba ya najo gromu a na obi ade twede ahye ne ntoma mu se anaju agura ye die se ntokwa ba mu a obi ade twede apoma dog be kumi Dani wa poma de twen na mom ye nyina ya buta ye ne se ye ware ne yate ye ho ase ne ya bobra akoyanim afutuo ba ko a mede to ho ma warefo ne se ma ye mfa nkwala ne ntin ma ye nwunya nkwala no de wo papa wo beto no timi ye no de ono obu okura wo si dankura ba akopɛ enso ne bia wo besi de abrosa wo besi fishia enti nkwala no wo ye de wafam ebe ye na ugya wo nyankopɔn so behwe nkwala no obi wo ha na nkwala ne banti wanhwe a de ese wo de to aduro no mkora no obewu enso wo nkwa a wo ade enti nkwala no se nyanyame na hwe nipa ba akopɛ wontimi hwe no se nyankopɔn oba ba akopɛ se nyankopɔn anfa ankora ne so na wo de yare to akwala ba akoso a wo bebɔ bre wo wiase wontimi hwe sa akwala no enti nyankopɔn na hwe nipa yo nyankopɔn na hwe nipa pa nyame na hwe nipa lovely my lovely young husband lovely to say unpatchable ko wo age group for no your friend is saying from sample youth for no to omofo de enko okay me age group me youth no kakra me ka kire mu ni say yensu so man yanim rade ise obu ono ma me pacho tina so aba okay ye lance no mu nyatime enko hwe omomra wate antitina mame na pacho ho te san ye o medo mpacho me hu yo nyame adom ye da Yesu ase lines no mu nye the lines no mu nye me pacho lovely to asoma me say na me ka no
Yeah, youth here be. Sis Nancy ni brad ye pa. We say obehu young guy. Also be kita car we. On so person so ekoto bi bo 18 years. Eno na ya de krono any fraud nketinketi sikadru eban. Because ohwe odupon a hwesi ni odupon. Any brad ya no person ode no ye ode 40 say no ane wo fa. Enso hwe be bi okuwie no. Ti mesre say ebenya abotre na ya hwe nyame anim. Na megidi say memre no so a enso ye bedi ho. Man 5. Hey! Lovely am 5. Let's say we tumofo youth no. Memfa ni bre enkopre ni bibia chi na ochina ko de wonkwa akotwa so. Enkwa nyame de amaye say yemfa monko yanim. Yemfa nyi onu awurade a ye hye na nyam ti me utwa wonkwa so aye wo mistake and so amand awurade de na ni onyam no anye den. Entimi anedi. Na 9 lessons and carols no so me kawo me ndey. Ne na awotwe on the 16th of December ye say ye ne den ye de hihye so. Na money man say me we for dey say na san ba madwem o. Me ba Lady Sarah gospel musician. Judah experience no so no. Ye we 9 lessons and carols na ne kwasi da. No so the Judah experience na bremo. Na a group any anyontofu aka ho na mafo ka ho. Empress gift you say adoye ka ho. Gift you say so aka ma no de. Empress gift adoye o ka ho. Anklato ka ho na afei anyontofu afoforo so eka ho na 17th no we are 3 p.m. pepepe wo na sorry whatever community 9 community 9 Chinta restaurant Chinese restaurant in chen wa ho na Lady Sarah so kwesi da opeja erade wabona bodini Judah experience interno so me yi ho free mu ye na yigina se e ko na ja yakotontom erade na ye be dane ye ho ne abe course ne de ahwefo mo fa nche me de anka makoma mo ne ohenyere ne yan oyina ko mo ne se ye pese ne mo di nkomo na nne lines no eni amoa yen enti mo fa nche yen obi kan technology etere bia na di hwia mo kakra but ye guso a ye mpon ye be pon 6 pm idie course bia be bia no ye be gye na ye ne wadi nkomo se ye or 10 year draw say yeah and found Nto Nipa so ofra once e won ankwa de ofra e beje so ye no atwetwe nkomo ye tue ho kitu ebi ni aba ye ba pe ye ba ya pe or 10 year draw ye de no so ebremo enko ba bia found Nto Nipa so no ni penya ye found Nto Nipa so no ni penya yo and me producer director Sarah Opari Kunkum. Sarah ne bomachi dom ma me de dwumadie yi ebremo. Na ono so ne ba wudi na chiri. Ono so piapia twetwe homa no. Priscilla Eresi Anaman. Ono so ebo achiri dom pa. Priscilla ho afefefe. Ai. Na me ba studio ha. Me wo fruity wo ha. Makafui. Me friend fruity ano so waje so. Makafui wo ha. Ai makafui wo ha. Ono so jana camera chief fefefe na Patrick and so ewo ha wo mu nyinara ebo mechi dom na ye twa ye ho e ba yi e be hu se ye papa ba ko abekan ye ho ye maame ba ko abekan ye ho ye papa ba ko bi so abekan ye ho na che sei no ya ye enipa enum ne wo set so na enipa enum no obi amu edu pa e wa dwuma wo no eye no emu eno nti no me nkasa bebre na yire de eja munim so ye ne na ahya ase ne na nso na ewie na ohwe eye menchen ha ye ma me kala kumase kala oba kala papa bi wo den so yi no kala mama na ho te sen nyame ato ho eya menti ade bi ase mo ba no maye mo ho te se good style bi enso kala wani ase nwense wani ase den oh ye nyame ato me da ase mama utini fata wo me da ase wow enti no let's say ye hwe otani edro na ho bebe muke
bebre wo ho mate ene ye beko ne akwa police ankomo no ana me nua be ma akwana ewo ha nua be ma amfa cho ho te sei mama akua enkwawura daroma ahoden me mfa nya hwe ho aye fe o medase ho aye fe de etwa mu ya me hu wo mu na me bisa na ye se na me nua be ma na so hwe de da wani bi e ba de me si abotre kra se adwuma mu ni bibia ye boko oh nyankopa adom da Yesu ase ya da multimedia for no so dai no kware me da se ho so aba na afefo mo hwe ba bia menya de ma ba twa asi ya abatwa si bread so ha mo kai eye ohinta di akiro brabo ache ni ene nuane eye aprepu but ene di onye bo ache bi oye different person all together usu abeyi bi school for me classmates for me din ene owo ha usu abeyi timinsa eye be kum ha se kasa ya usu ansa ya owusu ansa yo ya owusu ansa ya na so what to say Yesu adom so ho efo tesi me hu bia na ho efefe eye nyankopon ampa na so I said oh when you says Mama yankotwitwa eye yankwohwe except bi kakra ewo hin kan say otan ne aduro yankwohwe ne except ne kakra ye ba me ma me no ne me papa no ene won ma di nkomo yi e be hwe obia etwaka ewo otan ne aduro mu eno so ya hwe futuo kakra wo eno so ne ahwe ye betimi afiri mu dia brenyen ahwefo enyina ti yakwohwe arafo wahu edie kakra bi a ye dia popu chese memeti ha nyina ma ye tensed kakra bi mfram ma ye yi akire mu yi na chese de eba na nso nya asam ketewa wu ente dwoda yakopon wo hu ye mobo na de che ye nse no me san bo ya na ese o ma ofidie no ekoso ada Adom TV na woni ye hyase ehwe na bra ne ye hyase ehwe no na fe wuti ase yiye sani esini no anam so se oyi kire ni nyina beko akowie afa Garnica syrup wo motayen achi New East Chinese Hospital wo motayen achi na reflow pad and baby diapers so etayen achi ye di dwumadie e de bremu yemra na yemedi eye otan ne aduro eho enkomo kakra emisa kofi me fa ansha ase otan ne aduro ni kire mu kakra na san abinu aba medase ne dikai afi so mechia ahwefo omohwe nyina sa oyichire a yede bei eye oyichire bia emudu yiye de mo de ba ye bia ni ho o me nyina wo mu edu papa na we de ukukura untimi no kware mo ya de nyame hira mo papa nya sanketwa emudu na empenifo kasa omoka se otan eni aduro no kasa bia no tin ebise da metaka se so de atre koten sroma ebre otamfo no okra no unye bibia mana so otamfo ani da ena otamfo no so nhia won ka jo se maame akua meta onti da ho so da bi otan no ewo di tirim ni enti a ota wo no ewo dompe mu enti ko fie we dem chwa no wo ye obi bibi nko an otan wo ana se bu a otan ne adura ne se otan wo obi okra we ne papa so otan otan no ye honhom a ebeto nipa mienu ntem na ebia efri bibi na bewie bibi ebia bibi bia nipa no wa obi ni bi otimi de tan no se ka se keka ne ma de tan ne ba bebrebe e obi so asebe ohwe onipa bia de nam ho keke na enen otayo etari na be hyerimu so otayo a minim ne obeya ebetumi afiri honhom bia asofo ntimi ntutu minim bia nyankopon ne betumi atutu enti otan ediedro enti otan no ene ohu ye obi ashi different na otan de emu edu chance ohu ye obi ashi na ohu ashi no onua pani no otan
obetima obi ahinso akire no obe bibia am na asa akoma ama ahoahi nako na momotan ne de wow intimi nko na enso bia na otamfo kra no one no nam a ususu se opɛ wasɛm pa en hore ne ya na ya no enu na ehu no ehu papa ono koba so se madamfo ni so no time wo wonya wo bedi ubone wonu ditrimu sem chese wo awunim se wo do no etu kan se bia wakoma mu kire no chese nipa nso da odo adi e ma hu sa nipa yi ase odomi enso no oboa fake otan no wakomam sebe ente se komade a ebi da minue ekomi na bia ya twa du se ka me be example no eti otai eni aduro eno kware senke wa aduro de na bia awura drugstore na pharmacy shop a na kwa ko pe bia to na so otai ni aduro otan ni aduro me yi hu fi majo da wi na o me nsa pepepe ya de bremu ni ye sha ase hwe wetimi ate ase se ne be ko nyina na wetimi hu characters ni nyina din because otai ni aduro ide ye tena ase a hwe be first week ni wie ya following week na phone calls no kwa na de bremu enti wo friends so me aboni pa na wo kana asem ni din enti wo hwa na wo hu se ne obeye no why ai kofimi mra me nua ba kala ho sister kala mama sister kala o chie ye fe o na bi na kire san ai ebidin abana abana jibai sister kala oni o tiny adro yi mu me hu mo flash me kakra o character ben pa na we play e wo tiny adro yi kire mu ayo me chia Adom TV ahwefo ene atiefo nyina wotani aduro edika na esini bia eyesini wanwaso bia mia me fitwa sini no me twasini atwa na sasini we die wotan wo hoi eni aduro anokware ampa sini menimnua ai menimnua ye nuafo na minnu baby o time no na yesiri na yiri me pa bia ye no what time me ne me match say sa what time no ohun bi da me hu bi wiase da na ohun say wo ho nso say ye kasa bia ye dia ye kira ye hwe me ne wo kasa se say na wo studio hey obi ni nua eti adoa nwoma so time woni ne mani mama enya asem kituo mesra hwefo ani atiefo mo hwa Adom TV na sable ya yeti ya kasai sasa sini we mo bia mix da o bia sasa sini we ho awie anadwo o mo hwa sasa sini we na afutuo ene aba ai wosa sini we mu no ma twa sini atwa na sini we die e bro so a chance so sasa what time edro yo mother anti-mother wa homa no so otan ni aduro eyi so ma ni ewie na nsen ma me odupon ma me yo ma o ka si yo ma so be kan bi se watwa ni atwa na sa sini na de na kwura mu ne de ono hu say yes mother sister mother Makia ye mother I want to say me ba say na say onyankopon wadom o ya dem ya si na sesi ya cross aba ha ne we na person kan timi kan fa ho Nto Nipa so timi kan otan ne aduro so e fa ho Nto Nipa so me patcho kwanda ho ma why kasa ne enko ba che you baby a minta ne ire no we ne kwesika no ani ebi to me so me ye bi emre bi pa na me ho kire me papa sa na ya minta ire ne sanka ne sika me so me sanka me sika me ko sevu o bang emre so se me ko dia no bu dream se bang na gu oh ya sabo enya de papa na enya de pa ani enye e wo se na okuno wo ye okuno atare she kra nkan fa so am no kware mother okuno wo se wa yesa wa hunsu se me sra na wo mame oya o su de miniska menya bi a mema obi na sesi a wo kai wa wai na so wo mame na ma so mfa me ho adwen se dem se metete no afide wo na sesi a wo kai wo honga kra na owu ya na wo mother wo kai wa wai sesi de ma ti ya jai
Nana yere kasa kakra. Oh, Nana you had kasa. Nana yere. Mame. Me do sama me hu da me nya me hu. Oh, me da se nyami sha. Me do. Me da se. Number 2 obetim de me aka mo ho bi. Oh, o da ya no afre wi a why? Me ba to me friend number ben. O frɛ maame akua. Ai, o fra me de number o. Number se gu ayi so. O de TV number no fra gina so be di sesia. But mother gina so na me fa o ticket ne ma. Ya mo yi ma hwe sa to now. Why are they? Me ko jom na me background na je 10. Me twen na ma hwansa na mada. Anokware. Enti mani ji movie no pa me pe mo nyina so ma se na na yere die che se. Wo na wo me kran ka me pe. Oh, Mother, take it to. Me pa cho gina so na ji o ticket no why? Me pa to you. Na mother wa ja o kro ne wa na be ko. Me gwa me ko. Mate, me da se, Nyankopon hira o. Me se ye nua mother so ade no. Na obi wa homa no so. Hello. Oh, but you patch me why? Sister Alberta. Ma. Na what is saying? Atanya me adomo na monso e. Ewurade adomo frefi here nde. Me frefi trade fair. O say? Me frefi trade fair. Trade fair. Hey, Alberta, na trade fair na slang in the sano. Trade fair. Trade fair na me woman ti asi. Me patch o yanko kasade. Enkwa. Pacho, my friend say, I come mama messy. Na or kase, and say de idea ebesi in kununum. Na a memory be one so we want to say, oh, banon sim will be a quay on the fast one different for what you influence him. Or mom bedgy or more so more fun and no say any day. Yo, ma Messi wa obey you are no what. Yo, madam. Yanko Deborah Homra. Na emema no mdefe defe maji wo musem ade no. Ye ma me na ye wa obey ya no. Debbie. Yes. Debbie na what to say? Basha nyame adom me hoye. Ye da Yesu asena frefi he awie yi. Basha me frefi apedwa. Apedwa Matia Amedo. Ede na wo so de ba. Movie ni bi echete ma hwe titi almost 30 ma hwe pa. Ya mi shira. Me papa. Me papa in almost 30 day one ma hwe sa betum. And now mudi. The movie in me papa. Disiade nso wom. Baby me pa disiade free ye. Ma me na eja na ayi papa na oyare na ne gere na ne ho. Echese sa aware mu owo mu enkwa mu me no betina no ehwo na ye adwumanti but for this ade afi ho pa. Wow. Na Abasa wo wa pedwa e be cho ticket abetimi aba 9 lessons ni bi. Me ba try meet my bed. O betimi aba. Me ba try. Ene agina so na pacho producer director ne won kasa why? Me ba show you. Ai me da say. Oba Mary. Ma. Pacho na ma Messi kase. Emma Bema ayoba mfadie na echire aye di sunsaso bi ba me Bema me ne tie na onye adwuma ma hwe na me ne nye adwuma onye adwuma wie no na obechi ti wo mso otumi femini am ka kire mo se mimi wiskate no nti onye adwuma no sika mpo ma ne bi nti sani pasa no so matata se me pese me kire no na mi si we dan wo so because akonya ode me nam so no enye onye adwuma ne de no hu tan negire mba se o ye adwuma ye nde o se me wo mpena nti de bi o ne me manso saa me ni nuku ankwala me nsa ka me be ka say wa kire o ka me be ka say wa kire nso na e bi kura na wudi agba na wudi ano no correct name mpa cha me de Mary o de Mary what's am body ka for oh Mary ada na wo yes me is many to me the akisi Mary train Mary when you are so we na ya mama be me go about 12 Matia e don't know ma wo obeyi wa no say obo na mane ya na ni say obo na mane pacho betimi aba 9 lessons and carrots ni bi Mary ma
Obet me ma take it na bet me aba share 9 lessons and carrots ni. Mpachan. Wo ya sure. Mpachan bet me aba. Na te he. No crowd in Mpachan. O te he fa. Mpachan me ya sure fa bet me aba. O te he. You want crowd. You marry any you na so ma me why. You na so me fa ticket ni ma wa ma be ba be go a water crowd wo. I think you na so. Me pa chow we can record. So wa ma Auntie Ayele. Auntie Ayele. Yes. Opa na to yo te. Iya jo. Opa na ngba na ngbo cho wo kaje. Opa na ko ba atwe ko we no do mo he kwa npa. E ja ke eni odomo line se mi be ojogba. E wa Auntie Ayele bo mo na no sa otwa wo ko onu. Na me patron so betimi afre yen. Na ye di nkomo. Say ye ohinted ye no hinted ye change so ba o ya ba me hu sa. Of yi apreku WhatsApp me ye tina ba me no. Na be disease na. Yo, etime pa mo show obetimi afre na onso so de wadwe nkire e de aba. Kala na wo kasa wano ensi ana wano si ensi manisi na memra eye na ye edna yo na me kase ewiase so obi kase wotawa be bia ni wo ma bokwa konya dura obetimi de asi ana kwan da to what time de eni adu what time adu na me pese me kam se be ne mo masra ahwefo ene atiefo sesase ni we ye started dwadana wo mo ntena ho na wo mo nhwa no mbe hu se de ewiase mo nsem do so mo nsem bebre o to be kan wo timi kura ku efi asase so unua pa ye furu ba ko emu ade na sade na ya na no kura se unua pa ya wo ne mpapa ba ko ma me ba ko timi obetimi aye wade ama na ye wo ye po nya obeku aye sade na ya pa ensi papa sa ensi pa na me die aburo so me die aburo so o se be ayi no sa tire aburo so asebeba da bi sini we sini mesret mese wo mo follow 10 year dru chese de wo ye kura no ma me hunu sa asem obe eni wa bi efi ha so ba ne sa asem obe bi asem kitwo sa nua no mama o 10 year dru e moja ba ko na intimetra sim bisa mo senti me ne free afunu ba ko mu me ne free afunu ba ko mu na ba ya na se obi ama me nko asuye nyina maame baako ena wuye mienu na asamono make ade you na wo se wani kura tetensu make ade na mesim omo hwe sini no ye fa efutuo fa ye ho adwe mama eya me kala kumasi amete yi ani ni be ya me kana asem ye mama akutie bi anim ni wura mama akutie anim ni wura ti mesira tiefo eni ahwefo se wo tai wo yi eni adrampa omo hwe efutuo wo mu aba pa o benya free mu eni efutuo benya free sa sini we mu me di besi he ya wo di besi ha pa wa ma me ye mo ra hye me di besi ha na samwe kala me hwa wo so wonye sa mama wonye asema wo kan kakre na wo do nse kwa wo obi pa me ho asem o kala mama o ye sure me mpaka sa esi bibia ko kan papa nye krede ana ya o so abeyi man papa me ya me de bibi anye de aka kra papa enye de enye krede eho eye me na sam ne wo no aha wo so bramu na wo so part of play ye na ma na hema emfani na nwie na yetwa ye ho bra na fe hwe de be ye ho se esre kwan yo se ye de me ni owusu abeyi wo ye kwan wo sim no na amanye twa me ho ahie nyina suro me fise me ye bema nyina na so etina me kasa me boso no na de meka ne se ahwefo mpani na omo hwe series we fise
other movies my people see me say oh we or calm but we me jata ewum say except nearby un say mensere there be eno kire adwini nipa boni ni said am sitie me pese me kire nsemu bebre on say me first dialogue no me say me timi kum pimpim me hu na say sumu wo tirim me wicked me no kasa sa no eh Jesus fa hwe me obi aye wicked ya we ni echi aye eyi ni so mi yo cha kwa me bi ajura just o tirim adin wo sire no me tirim odin ye me ye okunfo a warrior wow na o hwe say warrior me maji ba fine say ifri na ekwe ono so ye warrior e wo say o hwe na ohu the type of ba fine no so warrior I wono so ye hono kama no pria kokama say me so de mo me atwi e homre bia de ba no na asasem na mama no bio aha enti ahwefo ye twa ye ho ne am ba ka ketu bi kam kan say bi but ye ba e beto aso men ko ba bia o Found to Nipa no ni penya ye found to Nipa no ni penya yo arafo otan ni aduro otan eni aduro yako break ensem a epiepie film o studio ha no me nka nkire wo me de me te ye kama ye kan sen na ye ne kasra na ye nuan ma wo mo sin mo ka bi kire me but me pese wo hwe me pese adwoda yakopon ye adom a no me nsa wo hwe na odi ye nyina ye start na ye ti ase yiye because omo aka so mo yi sin etwese na we die e chenso ti me pa cho adwoda na o ka sesi ya na wanu si ya na wanu ensi ene pa cho o ka na e ma wanu si na me ko na eye ho esan so obi agbo na kutia na me hwe so no so be gbobia me tofa ma me na obisa timing tiwa o hwa sen na be kwa kusi fi se be obi a metrimu odin a me time crofo nanso obi nso time me pa nipo time me pa nanso ben me pa ehu nana ya hello nana what to say That's you. That's what my phone here. If I try, you'll be now so come on, baby, you're the brain. I found to the personal. Aye, young cock. Udupo, and if they never find out Jane and Yemen. Aye, and I'm going to know any video and I need to tell you, I did be out, we need to tell you, yeah, because if I am China, I didn't ask and no na je be se papa ya dia yi nyina ejane resi no kure pa nana tu me ofo pa e woni pa nanti mo so de to hofo nyame hira wate bisamwa hello me koso ai me pamcho mu program bia ya menni efe papa yeah that's se ode oye pa to we ho a we get 100% correct. Neso time na mudi ni enkoma ayi sister ayi na ye se ekwan bia obefa so a won se workers no ye ko omo awia ni ye kwan hwe bibire adwumre no nye be hwe men so dia ko shechi na nipa ne ye ni kom etan kamingo ekwan bia obefa so a obetimi ama anka weba 8 o'clock no anka ye pa baboaye 8 o'clock ni nantem and you bet my share at least 9 near upon. They put 10 now. No, yes, I got it. And you also wasn't not to 40 year war, Indian and many, and such a mustache day one. I do a bad dom, my chest, Betumui, sees the 4 times to 5 times. Yeah, that's the time name why me shana miracoda, none call for Yacoda. Because Obama bread. Mr. Samuel, welcome at Sawate. Okay, on yet can do a bit in piano. Miss Samuel, what can I say? What's it? Come on, to him. Well, be fine. I be fine. What's it? And
Mr. Amo ni abre papa ye be kan ho asem no na ma me akua ni bibi se nipa o ti wiase na wo nua manum ni we mu a o bebreye wa nipa na ga se nua manum ni we nom no e wiase kura tu betram na yo de da bi omo kai wani wo wiase mahuna mani o we se kai oni mo se bi wo ho oye wo papa bi e wo beri man papa bi wo ho a o hwe yesesi ase ni nua manum ya me wiase kura urade de man no oba mu je se wa pa aba afunu no ana omo no de tekuro no so we ba no be ka asem kiro na yi nanu a we nsu ba na akoi no sa de tina we ba akoi nanu sei na me de wo yi manu sei ade tina akoi ye we sei na de wo ta we upe we asem we su ta me je se de bia wo hu de wo nyina edru ba bia na mitiri bom sei ya we mo on mo mienu chai na wo ko bi de na wo so ne o so abaye o so abaye nipa bia me detail no free baby na be so eno so ma fa no ho anche no na che se otan ni bitimi ba efri bibi so otan so ebi so ho a efri hwi so ho a no kan me ama kreti na me tawo na me tawo so abaye ma me dia asem to no so ma asem no ni o so abaye so de to no so me for so no ma ne patch o patch na nipa mo bo Nanso now jina wona nim say you want tell me tim say na ha many ah esa pacho o ye ka no be esi acho what's that thing that you go for hey ka do pre ho ah sha dia wa pe ni wini mo pa go ni za funu mi o mo fa go do esa na nim say nya no kure otai wi ase ebru otai o nei no no hey obi amara so no hello mommy. Your last caller die sweetheart Auntie Benis. Yes ma. If I show fatcha me what is so original to us. Enya she mommy. Na patcho frey en fi. Mam patcho me frey mo frey show man. Agbogba show man. Ayo. And your ticket to bet me abaje wo de wo. Mam patcho ai. Obekọ. Me patcho ai. Na lessons and carols. Me dey be na wo twa ochira na wo twa. Mam patcho meko. Mo ene ebeja o ticket. Oni me ka say wi anu agina to why? Me patcho ma. Me patcho dey na so person odi tu yenfo awie. Oh me ka say me da ye ma me ni ye papa no mo asepa nyame nhira wo mo. Ewo senior se omo di abrese efutu kase pa. Anokwa. Ye ka say Emfa Nto Nipa so ye no kure. Efri se mi ko oware me. A wona mi awuma. Mami, edu baby a hochira baya na rewo de edi bedi dikra na edin. Mi pesika ye juma. Be me to mi ka chem su woni sika. Se na wakotutu fom di sika hye ho no mo. E kire kura mi be hu se sika wo no ho ne se. Emoa wo fom awi sika. Awi sika no. Ansa no de ba kire mi sa akoso ama ye wo bone. Se de ode ba ye me no de aye mi awi. Na mo sa asam no so mi tirima antre me wo no ho da. Ana se ye ware na ye basa. Enti sanya mana mema no binu modi ya in fact are ho eti beta mase me bre mase futuo me bre wo mu ya mi sira mo pa amen and your time here do so Jordan ye chance ye show why me pa chomate Monday nyame ya duma ye chance why man pa chomate yankopon shira gina so ma me wate man pa say e da say nyame shira Kofi what is sister asabi areho It is kako chef mama e muare. Areho. Enemrim. O ti your kind na. E setete. O se se ama na dwen asan wa aware no. Se me ne be ma no a. Nke muare sika na kami nyinkire oba no. Bisa eno na agu ne dono. Wa mo oba na hu se wo ye nipa boni mi. Oba na ka se mi pesika ye adwuma. No tutu fem. E discussion. Senkasika de mo oba na ye adwuma anye bia. Kadako ye o de beto akokọ amonya bia wi ama ase aye ode. Na what to scare go. Nipa mo nsem sa na ye dey. Oba nso na na ekọ na e ba se ne ma. Eti bre mema ho no. Minimum oba bia aduane ni fie. Bibia ni fie. Omo te compound house se ne be ye na busuafo be nso anu abien to sa nsuo besi jaso bo mu a atwensima be biasa num hwe kakra gu chance se ne o so ne aduane ho no e de nsuo hie no kosi de obra aduane nka ho ni nipa be kanti etu ba bi enua ma no bi e wa badae omo boa ye mema no e wo se ye mema no nso
sebe yenye bi eboa om no na yehu om so magimi no pray mama mo hwe yie papa o ka so to so experience bra kofi o experience papa enti de walk and wonim de walk ti pacho enti ne tra me ma na mo hwe na mo ntie mu afuto ni bi man wate ye nua ba kala de o se me ma no o so mo ye den o mo hwe yie papa o mo hwe yie wate mo won pa na de ma on mo hwe yie e wa bla bonim ade abe ma ye fa so ba fa so bi e de so wata ma bo na we awie na be ya kire me e na ko fi kan ne me fa ba bi ma fa ma wa ma fa ma na ye mami patu abo akuti am so be bo bia na oh mesre tiefo sa otan ni aduro ya ye be ese wani ensa okare ese se ye hwe ensa se exactly enti mesre nyesa me na me de abanti na mesre na yen entertainers no abibia na ye kire e de kire nyame de talent ne man say yemfa nye ye kire en kire afoforo na omunsua bibi enfim say nyema bi wo a wo ya na wie ye ba bi e be wie ade bi wo a wo ya ba bi e de wo kwa wie eno na nyame de talent na kye enti nyese me na me ye enti e na me sere say ahwefo enhwe nka me ne me kunu ne me manke e be hwe ne de na emom ye pese ye afutuo ma afoforo nti na ye besua bibia ma ye fie ene ye busua mu adwo nti ene ye saa na ma we nyina amekua story no say o ma bomu bebre na mesre say ye momodia ye hwe ade we na ye mfa hunu kwan ye befa so ni ye busua atsena kwan ye befa so ene ye kuruma atsena ekwanya ebefa so ni nimpa bi e ben yen atena wo de bia na wonim se wo trimu fita na wo ne asmasi nam opanyini bi nam wonim se o somo no kware ani ahonkam bisa se panyini na wodi na kina dwene ben ene wo eti abibia na mo bia ye etu bia ye me nhwe yi sebsebi opanyini te ho na owo ne kofuo na ogini di kufuo ni di no kurema no a chese ebase wontwa ni peti kura ma papa na obetwa nanso ewi ase no odi nipa bi echi edi nipa bi ho tan ekotan nipa na ono di na koma mu nyina som no eyi ni man etan no edi ni to ba bia na ompe nanso wi ase nipa we oye no odi na koma nyina ye no ewi ase nso ono obewu ono na koje ne nkwa eni tuna me se ye na me ase Found to Nipa sweno ni penya ye found to Nipa sweno ni penya yo